Pacho brawanim kakra na fe kasa ewo mu emame. Within the say na wo free hin na baye. Me pacho ye frɛ me Fosti. Me free edwoso atia na baye. Ɛhɔ na wotie ana wo krom ankasa. Me pacho hɔ na metie. Yo. Obaba Fosti anope wasɛm ne sɛ. Pacho anope ma asɛm nyina ne sɛ. Na me ne me maame ne me papa te kunsu krase. Kunsu tepa kwan so kunsu. Me pacho an. Yo. Ehɔ na me ne me maame ne me papa te. Ɛna me ko school. Na blantie bi be hu me be fa me ne me nyinsen ye. Enti nyinsen ni mu no. Na me papa ne tena ase sɛ. Say wanya be fa me awie, ontimi enchini ntumu nya hwee. Enti no wonhwe me ma me ngo. Na wonto machine. Ene ntoma me de be frefra ne ade ma me ansa. Ti ye ni nyina mu bia ni ho be ma ne toy odwane. Odwane koye na wo mu an osan baaye. Osan baaye na hye me ba bewo. Ena me de me call hospital me kwa akwo no. O ba be hwe me no na o ba di nachi. Na me dwen se be ma o ba be hwe na yire wo hospital. O ba di nachi de na hye sa aware no anya aware bia nti me fa me ho adwen because me wa me nti me san kwotena tan ho san kofa nyinsan bia biem. Ame de metimi baabi nti me wu ye nyina entomo samme na odian ye be ma na nto bia ma me da. Ana me maame ne papa hwehwe me a nti akora ne nya mfie nan no. Ana be ma bi be sere me na obe wale me be ye me ho ade. Ana me ne akora nyina kwotena wo adwoso atia ho. Me ko ye be ma na mfafo amfra me amusam sa akora no ho te sai da. Wan fasika amla akora nso mfanto aduane ni da. Me kunu no a na hwe akora ne saa ma akora ne wie JSS. O wie JSS no. Ana me frɛ wo. Ese akora no. Be ma na hwe na me na wie JSS. Empofri mu hwa me maame awu. Me maame wu ya yesie ni ye 40 days. Ana me papa nso so wu ye. That time na na sakra no so ko school. Miniska na me frɛ wo. Na me ka kyerɛ wo se akra na ko school nti no. Se ni se na ato me nti be ma ne se wo de pe bibla. Na no so mpe bimla. Na ye mfa akra no enko school. Wo si wo ni bi. Na wo ye kuani. Akuafo de do mu ko ba bi a enye mo hwe. Wo ni bi ade ne be ko SS. Na me se oh. Be ma no wanyi wu mu o. Osi pebi bra no nso mpebi mra opon de wahwe akwala ni nyina no osi nia wo ni bie na jeja sata nso mi na me ye bodwa kakra ansa na me maame na me ba 12 years ono nso so nya cancer a odi efri mu eka se me sika nyina hye mi kuna aboka je se bodwa susu kakra me toto ye no na me kokogye ye na eja me pe bosia soso na me de akwala no edi ko school no ni nyina mu me fra obusa wo se an wo si nia wo ni bi en wo ni bi nti afi de me hwede ye kono a me suma be yale ada honom 7 months eka na be ma na baa fi de me hwede ye kono na be ma na ho ode asa ti na che se me fra wo na me san ka che se na ekoso me fra wo ka che me se wo de wo anya wadwen se wo obi a ode akra ne be ko school nti de wo se ana wo se ana me beje ne bla number wo obi ho na me fra ne bla na ne bla se Wonimu se boy ne nhwa akwala no. No no de obusa boy ne bia wo se boy ne ye na sede e de ma akwala no. Enti wo sere me na me se me de me de ne ko TV so. Ana wo se wo sere me. Menya de ato nanim ide afi na me de ato nanim nti no. Wo frɛ no no ne na kasa. De besie bia obe frɛ me. De anwumre na ne bla frɛ me no wo se wa frɛ no. Wo frɛ na na sama obeka ne se akwala ne makwan akwala ne ma metena ne ho. Enti sa akwala ne metena ne ho de a wo no so oni sika bia de ma akwala no. Ana ne black ache me na me say ono so won frɛ me kan kyerɛ me say bia akora ne makwan akora ne mla ne ho ana wasende ne lolo first akora ne mla ne ho ni nyina e bia ne ho ewom na emom ni nyina emu no ade awo bi na awie bi ewom so na ewo akora ne nyo na hwɛ ne de enso wo de akora ne makwan a mema na kɔ nti akora ne makwan no na me ma akora ne kɔye okodi 2 weeks wo ho na me fan so mu bedi 1 month ono so course o chusu ye no ba fia wo ye practicals nso ti me ma ne nkɔ sa bre ni nyina e wo ho akora ne koye no wo ba o ma ne 5 million obedu fie na aka 4 million ana me de pe bi so na me de to ne ma ne ma akora ne de koye okoye oba biem okoho wo ba o ma ne 2 million so won fa nko na 2 million no wo koduru ho no mo a wo be pesca sende no ana me se 2 million de provisions kura entimi nto ana nka mpese practicals ho ne ma ye je wo no asa ye de ato aka ho ana wose ma ti se menya nde na mse vera se me nso me yale satam kura no odi 2 million ne ma kura no na me da asole fie me nso me yale ti se me ni bi nti na school na wo begya ya tena fie na wose ma school nso de me nyai
enti wo de mame nko ana hwa me frɛ me kunu na me kunu pɛ bosia na ɔde sɔɔso ana ɔma boy bi kɔtoto akora ne mama no enti da yi mi a ana akora no kɔ school akora ne kɔ ba biem ana me ma ne kɔ hɔ ti wo kɔ ye no me kɔ ye me nua bi ho ade na me nso me kɔ enti ya ba na akora ne se ma ene me ne wo bo na me be ya be di bronya wo hɔ ana me se no ka kyerɛ papa na ɔse ama ka kyerɛ na no bronya ya ye di me pa kyerɛ wan na ɔse an ma ka kyerɛ no na me se na aka wɔ se se na ɔse abekɔ akɔdi bronya wo ma me hɔ akwai ana ɔse me di bronya wo me ma me hɔ na new ya no na be di wo hɔ ana ɔse yo ti new ya ni duru hɔ no a wɔ frɛ no ɔse ne papa se okodi new ya wo ne bla hɔ wɔ wasa nti wɔ kɔba a ɔbɛfrɛ no na kyerɛ se new ya no so no mu school ni bie no ɛya aben ti kakra no wafrɛ no ana mbusam se vera school yi aka week no ma bie no wafrɛ papa wɔ se ma me frɛ no wɔ se wɔ ma ɔba ɔbɛfrɛ me ana msi yo ti asitete hwa ade bɛkyea me ya bie school se ɛbɛka 3 days ya me ya bie school no ana akora no ɛfa phone so wɔ frɛ papa no wɔ frɛ na wa block ne line ana ɔbɛgye me de ɔde frɛ no wa block ne line no wɔ se ma me papa block me o na msi wa break you sasai ade wakasa atia na na wɔ se ma me nka hwintia no ne da na me frashe no so frashe me bie ti eche ya ofre me no na me ni di agora me say da no wabo me frashe na me so maba obie ti enu ani be ma na block akora ne line no nti hwa na me faafo na me frɛ ne bla no na me de to na nim se bla coffee kwan say na kwabena de akora ne fa so wa block ne line nti me sraw frɛ no ne nkasa bi akora na kasa atia no a na me hu kwan a me ye de me fa so a me pa ne kyew ne bla frɛ no a na sem tiawa ne say okasa akora ne makwan a omra metena ne nkyɛn akora ne makwan a oma wotimi tena ne maame hɔ ata ma opɛ ansa waba enti woni bi a wode ma akora ne de akɔ ana msi mesra ne nkasa ma me se mi so wani tua me yale nyina me frɛ obo wa mane me nya adwuma bia sese me kunu so ka bosia ne ya ba enti no se eni ka pre bia wo ye hu se akora ne onya school no ntena fie ana wo se me frɛ na me ne ka kyem se wonyi ne hu mfra asem nim enti no na de wo ho no na mse okay mate me da ase enti no me so ana ma metu afa ho no metu afa ho ana kyese me de ne ba hanom ti me kunu ko pe abosia 10 million ana na anu ya akora ne ko school ye de ko toto akora ne ho ne ma e ma akora ne ma ne di ko school they say 10 million ne ho bosia no nipa ne yire me de se wo hia ne sika because time me de share no atwam sika no so na ni wo no to wajini sika de akoto ba bia eda enti de enti amede ne ba ha no sa 10 million na amede kwa school na anu yai no first woni kan twa no mame sisi a me fa nipa ne sika ma no na me na hwemo nwome ansa na akra ne ye clothing eso ohia machine a obepam ade asua wo ho eno nso onto emfa ma akola na animu ya na sa ye bepam na me na ba fie akola ne PTA dues e ka eda ho ontua emfa ma akola no na practicals ho ne ma no de me nto ye nso no ya ntoto ni nyina mfa ma akola ne se be ya akola ni school na wo kɔ no ebesipi ama akola no na ne bo ne to fan kan nyina bom ne bo ne to fan ka on wi akola no na on hye no ento aso obapa akwa ababiem me jo so mama ebra be na wo se wo hia be ma na nkasa kra friend sei de ka cho ye friend kwabena manu me pa cha wa wo se wo hia no brebe me pa cha na me ko school na wo gina he na me gina JSS 1 ena wo hia no na oye wo dai wo se wo pe ai no odada me no one me koda ye na me yin se na ada na ye wo mahodo wo yere wo anasa wo wa nyere me na mo ne wo me kan na ya me so me di na chi akola bone nsem o kan ne sen ena kire wo ma o te ase o ka kire me se wo pe me obewale me ana me ka kire nsem me ko school enti ene ka me wie school na no se ene wate na eje ye hyehyehye ho kakra na nyinse ne ko bem enti wonyim ye na wo ugina JHS sen na me gina JSS 1 hwa me pa chawan ene se de wo kan de wa me JHS 1 na nwie ena wo ye satan na wo mfie sei satan na me wo 18 years JHS 1 18 years adai sesi e wo nya mfie sei sesi menya 37 years 37 ena JHS 1 na wo 18 anyway e bia wan ko school ntem ye mfa eno enya ho no mo enti abra nyinse ni ba mu no edi enti na odwane ye wose me papa be china tum enti okoye na odi san ansa na wo ba wokoye o chei oba ye kura na me ya bewo
enti wo maame no papa nyinsa ne ba ye na wodwane ye no wo maame no papa so na mo be no mutu wo ho nyinsa ne ba ye wodwane ye no me maame ne me papa de koto ne maame anim ata na ne papa de wawu omo de koto na anim no na maame no so se wontimi nya adwuma enti wosra wo mo a mo mfa nya police sem bia na me maame me papa ka che ne se on fa nya police sem because se akwala no nya anyima wie wo chi watuma ma hwan ahwe akwala no enti won de ba bia ne ba ne wo bia no on pene ma ne mra no mo ntena se enka ho asem enti ne ba ye no na me papa mo ne tena ase aka ho asem se akwala no wanya anyinsen no enti to machine a wo de be kwa kosu adwuma efama no afa to entoma ye so ba anyema ye to ntoma ma ne chichire na furu so to bi ma no na on fa chichire na fu emu bia ni ho abe ma ne ye hospital odi o me ma me papa na hwe me ama me koye tata me papa kra no yare na onya adwuma so kakra ne ma de be sende no na no de hwe me ni nyina bi mu bia ni ho ye me wo ye samena wanto bia ma me da eda obefiri mankran so obeba krase no na me kwa no ho se me ko je samena abeto sika abeto samena si akola ne nema wasikoko firi na me kwa kotia no maame ebra on fa sa nema we nyina ma no maame no papa so na mo be no mo san to the fa ho fi sa brede na wonyam wo no ma hwe wa mo wo wie ye nso me wo wie ye nso no na mo be no mo tu o man fa na anko ba bia ni nyina ne se nka mo pese wo no de on hye akwala no because o mo ne na atena ya ma ya busua wie enti wantimi nya dai antwe ne mu emfa ne nkosi ba bia ba nia still no boy na hye akwala no enti osi mfinhia akoda ne di mfinhia sai na obi besere wawade mfinhia nan nese sa efrisi e wo no bepim mfie nan ne de enya de na kwabenan wa fi ne bayida bi atade akura wanto bi anhya akwala ne da enti de oba besere wawade yi a wo de akoda no koye de waje akoda no so ebo na ehwe no enti free mfinhia nan no so abepim sa brain so ni hwemu kwabena sai na wasi aboa efiri finhia nan no wo ka se wonya admission a wo frɛ no emu wo no wo say wo akwada no chop money sem ani ade na wo ware na wo ko ma ne hu sa wo de akwada na e ka ho so akọ mama me pa acho an wale ya me ko no ma ne hu sa me de akwada na e ka me ho akọ bi hu akwada no wo sha me ntimi nya ne ma na me ma me ne me papa nso omu ni ahoden a omu de behwa akwada no enti aduru mle bi kura no akwada ne pagya akakra no me ma akwada ne kwotena me ma me ho se be ye obebe ne papa no na akwada ne ko school a wa maniska akwara ni ko school a wakwa no mama no 1 cedi sa afra ne mfa ko school eda obekọ no wasimini nsesa enti nsesa na woni bie enti me papa anya sika ma akwara na akwara na ja school atena fie ti anu mu na mehwemu a emwa na me ba ye se me ba be fa me ba wo ka chem se wo pesa wo de akwara no ko ma obi tena na me se obi a mimi nwuye na me ti ase de me ba ko pe de be enti na me ma wo e ma wo de e ko ma obi tena na sa wodi obi kwotena pa de me mpene se wa na wo befa wo ba na wo se wo ne kwa kwotena de a ene me mini asem ka na enu mpokura no akola no me ma me papa na ye de hye no nti me papa se afidie no a wo ka che wo se to ma me no wono de wo wukura afidie ne de me sama me ba beda wo ka abaje afidie no because wabu ni kwase a enu nti no osuro nti me ma me papa anim nti me papa wu ye anim no ana oni ni nua mo ba yie no na afa no obefrɛ me ka che me se akola no pese ko obefa no ana me se me ma mfa akola no kire se asedi a me papa ka asa ye no wanye me papa ka che me se wo wukuro obeje ne ma no nti se me ma odi akola ne kwa se sama ne wo bibi a me ana me papa bebi sa me sama ba bedan wo nti me ma mfa akola no nye de enko even though kura no wo de ne kwa kwotena nka me preso na wo de kwa mo obi bi na wo ba no wonya mfie sei me ba no satam na sabre na no so wo ba beje ne na kwa kwotena na mfie hia ye sei satam mfa no so no obe 13 years okay emu ho oba na be ma me ba cho yo ba so waka se wo hia yi na nso ne din no e fra ne vera manu yo enti se kwabena bra wo hia no sabre na wo ko school no na wo ye adwuma be satam no kuadwuma na wo ye e na sese ya nso wo ye kuadwuma no a enti wo se die ne si ne kwan se o hwe ne ba se eja wo se die si ne kwan ne se wo ye kuani enti won timi nhwa akwala no school na kuafo de do mu ko ba bia ye nyom hwe kire se wo ye kuani enti no won timi hwe ne ba school na wukuna woni ne tinde ho ni asemi mu ande ye waseda bi kra nko se de ma no se wagye woni akwada no na onya yipamu na wodidi ma ne bidie no kwa de ye da na se ma no mo piafo wo ho na ono de oye adwuma be ya wa ono so wo ye kua na se ne kua bi nchen kua bi ana kua bi sin kua bi
na wa ma na hu se wo su kuna ne te no su kua na na hu maka kire no wugidi se me kunu no amene ne te no su kua adwuma no wo ye no wo de ahwe ne ba na me na dru ss no wo so wonfa bi mra no so wonfa bi mra wo so wonni bi wo ye ama fa se wugidi se wo frɛ agya kwabena ma no wutimi eka ne ye bia na wo dɔ kakra bi etare ba bi nti no e pa e dɔ kakra bia hye ba bi kire se wono aboy ne kura no wotimi ka kire me se me de me ya de pa ma e good pa kire se wopon bibia mu no me fa ne nko gina bibia da na ne yira me de achi wone ne wo nkwala mienu no wotimi de ne kwa ba bi nyina na me de me mfra ne bibia da nti ma ya de pa me nim nyansa na me se yo mate na o ka we nyina hye so sama me na se o me ya na se de obaba ai fosi enti wanga sa wusa na wo se da achi nko ni so ade hunu ye de wo ko school no mi ko school no de na ma ni so ade hunu se ka metimi ko school no wie de a ka me ba be ye nurse na wo nyi hu ni se obewie wo ho na me jimi hudi na fe na wo ka se metimi ko wie a ma esa na wo nyi hu na ho ye wo de kakra na me hu nya me de uni ai kwabena hia ye mu hia mu dodo se na nyinzen bai oh me ni hia ye me fan se me ko no ho be mpre nan pe ba 1 2 3 4 and as pe no fa be mada ba cha me fa be mada na timi ko mpre nan pe na so you catch up o na ho ye kama baby ya say na ho ye kama pa nti na utimi ko ba ko mienu ko miensa na wanya wo se bo ho ban fi se wo pese da ahye nka wo ye nurse wanwene amfa ho nyina esata me de nye sa nyansa ni ho se me dwene sa ade no se wo se de yan kan kire agya kwabena me nka me ya be ka se wura enzo ka ba de mato bomb de yan kan kire ne se wo hwa akwada no meboa na bosia wo kokogye ye no aye owo bosia ye dan wo abusiafo mo mo me se menya agya kwabena manu ana empenense se adwuma eda ni wura no wa ha de na nka wato ma na tibi se so anye biara se ne ba no oye ne dan me ba mo cha afia me ba cha brain na se me interview about so ha elder mo na ya na mo pe mo duru mo mpani fios na mo ware mo pe virgin enso mo kro ya so na mo sa manko mo manko da yi nyina da yi ujina mema nyina na ujina mema nyina na mti wo wa hayi de wo si mema nyina da mti wo asem bia wo na ye to abo wo abebu sa ko shini bi mama Lydia asre me say mo sisua na mo ware a mo pe virgin mo su kura na mo mama yi nyini mo cha mo pe sa adwom ne mama afia sa o ka sa adwom no be ma bia sorry a o pe virgin sana wa ye no wedding then so mema kroye o mo mama yi nyini patrikotom ai asabi se no no e ma no so ka ho e den ye ka ho oh e ma no ka ho on say ya kan nyina no e wo mu se mema no e na e de ma ni bi e fa sa akwa no so but ma ni bi nso e ma wo mani na ho sanya ma ni nyina e na mema ne de wo mu yesa oh na oyo ba oh ade na ye ka ho asem sesiye no e wo se ye kasa kire ma ni titiriwu efiri se ohaw bi e beba no e ma no e na fam me wan wase ya ye nsua de mfiri ho no mo kakra no be ma no be daada o adede ene nsam wo beka a wo bedi na chi no ensunsuanso no hwan ene nya hawo no ma enti ma no ne hia kasa kire ana sabe be ma bie no obetam oba to no kon ho se matam na to me kon ho de ne kwame dem eye kasa ne akrokro ne na de ya ana sabe o mpraduasa ya na bi no mo so jimi kakra nti o mo nhwehwe de ebefrim beba no mo di akire na sa wutu sa na mo nkofa o hawo ne ba wo na beda wo so o tie ma mi nkoma wo boye ya nyame anya na dom no hia be ma wo adwempa so obeboa na hwe ne be yama no a wonum senka ye hawo kese bra ne maame ne papa o nso mu no o mu so wu ni kunu no wa ya de papa nyame nhira no be ma no de nyame be hira no nyame nhira no pa wa ya de pa se nya wono a enka bi akola secondary school kro we ko wajai eka ye fenza kwa manu a ai eka kwa manu a ko wajai ono kwa manu so ekwani na kwa fo hwe mma eno wo kan say wasi akuafo de wo de om ko ba bia ye nya wo mo hwe eno nwanwan we ekwani no wo ba na wo hwe no a wasi ni kunu so wari so eye kua na bia eno na kire say ye wo nipa bia ne su ono anye ono na wo no kura no hwe wo adwene wo akwala no ho say akwala ne nko school
ne da chinti kuya kro no a na wa wo eye wa yi ya no ba wo no de akwala no suku ni hia wo da ye ne de no ba oh na madam papa na anopai empom te se nyamia domo no madam na mo so ho te se oduma nkomada roma woni ye di ni ye bi pa cho onkra ketewa bi wa ha gina homa no so na tie ma me papa ama fosi die na wo se kwabena ma anu nyam ma wo me pa cho de me pese wonye ma me ne se na anu ye akora ni ko school na wo se akora na ama ne ho no nti woni ska ode ma no no akoba obi bosia 1000 ena de akototo akora ne ho ne ma e de ama na ma ne di ko school no enipa ne se wo gini sika because sika ne ho nyo hello madam papa was 1000 me busan say me disika ma me bla o friend me ma me disika 1000 e ma de send no madam ni me bla on friend me bla no o on friend me bla no ma ne ma no eja kwabra ma enu na eja kwabra ma enu madam itio me pa cho yan sha sie me pa cho ma me ama fosti se wunim no nim pa woni ne wo ba pa twan me pa cho efri ni nyinsen mo na wo mo ebe pem akoda yi sese ba bia wo ewo SS yi wankasa wotena sese a ekasa na wabo wakoda ne ho ni hwem madam that is atamo no o papa I say aja o mawu ye nka na hwe o papa no wonya ma bia me sna na mentia wo ya frame a wo si akola no o ko hospital no wajiska akola no wa yesi no wajiska ana papa no ne ka che wo abai ne se pa o papa jiska na na papa nya djuma bia no on ka hwe na se o papa djuma me na me tifa ko data na yi hello ai no papa ha me antena data hello FM na my bilia wo ye djuma Fox FM an wo fa me se me mehwe na nka fu so ma no na me ne ge bia nyam an wo o wanya mo dade no won fa akora ne ma na won hwe no na ono de won tan fi na de ade se me kan no ka so okay na ono be fa me adjuma data me kota na ekura ba ko pe ana me ti ase na me do anka fu na ja be ta na tetesi fremana me ba cha ja menu gina yie mame be mo fu mu tina ma ase yes sir aha haye nti gina hwa de atwere sa adua no ana de ye nkasa yenko ena eja biriska ma papa na ara sa papa kana ma de ba no so on fa ma no me da se ska ko ma e che ne se biriska ma papa o was you asa won ka he ene wo mo na eja mi wo hosa na o ta mi wo jo se 3 months o ga panya eja menu me ba cha sai da no ho kakra bie ma me wai da no ho kakra bi hello bete wonka mo ahaye yanto aso papa da bi aha mo ye eja menu me pa cha wadaro mebru gina yie kakra bi mame Sambra baby aye fra wo na wo gina no sambra ho hello ya said ya wo ko benkum so kakra no aja menu hello aja menu aha me to nka ahaya ye ntimi pa cho ye nto aso asa fu mtimi kinchino ho ntino ahaya nti to aso ma ye aha ena yi me wo ta Fox FM accountant ye na djuma last mine ko wu report dia ke friend ko no ko be du wa dance ana me wo ho me dis ka de ma papa o papa mpa na se o de ma so de ma na minim me wo 3 months time obi wo 3 months yes boy bia kwanye mu anti mememla se obi akwanye mu na wo ono papa akoboy no ka tete se me no se ono no ni na se me pete se me ni akwana nyima ono no ho be kire no an wo gi boy no sika e ko yi yinsen wo akola no wa ko gi sika ko yi yinsen ana Fox FM ni ka tete me asem na na nya ko radio se mra be na chese tim ko yi yinsen na se obi yire na so obi akwanye mu na wa yi be ma na gi sika ko yi yinsen na gu ana so ki se sadia me ke manutum da di papa na be ka bia no me na sonte me ba cho aja menu me ba cho gina ho asami hai kakra se ye nyante wase nyinsa dia he ne akwa se no ya gisika akwa se no ya bi on se akola na wo ho mi se on se we ka se beginning no
na wo mun de ade na mechiri ane ana me say that the entire say awodja no ekwajaye no na mechiri wo mu no aha sa mo anware nti ye hwa akwada no ne hwe ne nyinse no ne hwe no ene bepem sa bre na opapa no maame no mo gisika no opapa no maame no mo oya no mo gisika no bi ya wo say oh ana kola ono papa no maame no mba mfie sa kola no obekọ hospital no masama ma no eno so obi so obeji so wonya because me na ya adama no say wa de che no wo ro koi okoi ndi ya on na ehwe na te che kwa ne bai o da ne bai o de kwa ko sense tinti ya ara me bu se di ana wo sa te kwa wenti tinti ya sa alo ka tem say life aba no ono ntimi nka kwa on na o tin nchen anu oba na se kwa me che adama no gina ye mame na nkomo no o temenka ahaye pa gina wa me pa sha ya menka ho why yo yanko akwara ba me nchen wo hye ne mantitia ana ka kola ha ari no hye mantitia on kwa so de ana alo so kwa na mantitia wo hye na vaso be rozo ha ana me tiana na yi mo fa me ne wo honom alo man ntade wo kwa so ko ba kwa no man ntade hye ye enti akwara no wa ha ena o ko school a na man sika no o school man wa frem no agiska o school man wa frem agiska na akwara ba me nchen de kumi kwa no mata kumi kwa akwara ba me nyo na wo de ne ba adama no wasem no aha no aya atiatwo gina ye mame papa o temenka ahaye pa so akwara ba me nchen aja ye bi school a obekọ na me si yu ye unu ya ye fro a me wa afu mu no wo akoju no ma prem se akwara na so me nti onu so no akwara na ba obekọ school me na me ko yan be fo me jare ko na akwara no me ti me na wo di akwara no ko so anaja mi tell me what say 1.3 million min fama no na ja won fa ko because am mi wa fu mu ye adwuma de bere me onu su se obo no ho mo ko na mi so okay mini problem ana mi repe gale ni ade jare kwan ekoye akwari bi school a na wo kwa di asem to mi blanim e ka che mi bla say akola won ti mi wo mi na mi ba no o de akwa na brema mi maka akola na mi so akwa na oba mi nchen ya sebi oba na mi ni ye adwuma mi ye fu mjuma oba na ye adwuma sebi akwa no mi te mi discount oba ko e to da akwa ni friends o pesco school kwa na mi yiri na diska mama diska na edisa ndeno makwa be tra me nchen na da minister kwa no oba no odija ene ekoyi ma no ento no beto help but see na me mintimi kwa nyanze diska na plan so ama wo ka tem se akora no de se o di akora ba ma me ba na me da se o ka tem bla se o di akora na bla so o de na bla me amepe ana da na ansa na kwa na ba me nchen ya oba me nchen ya metin wa ba fa akora no ko wa anka afa ba me ma se na me zabi se ni di mo akora ba me nchen on the foka balasi oba me temela me koja no kwa kumase e peska ja no me bra kwa me maniska na yedi ja no na ra kwa na mi on kra mi na oba ya wabata makwa de ko aso wata me mo me nya de bi se me don kuruma se me ja fum kwa me wata so ajaba enu me ba cha for sisi obi sa wasem kwa kakra kwa me so mu kakra efe ajaba enu ma me pa cha tie for si me pa cha o la kwa bena me pese me bisa wo se wo se me na me be fa akola ne ko ya wa bra ma mo wa mane wa mo mama ne adan wa kasa wo ya tro wo kasa wo ya trofo kire se eda na me akora ne ka kire me se wone me ko no mi bu se ni se wa ba papa mane wa se ya me papa se me ya ready a wa discourage me maame enti me nkwankwaje me kura me wa kura se na wo ire no so wa mankran so enti akora no eye no wa se ene eduru ho a ne ya si ne ya kofi ene wa se wo mu fi o je kwan wa ena mse wa ke se so ade esan ye ho na ade esan e kwan ne nyeti wunya ka enko nti ene ye wanye lole fe mum no nko fa ne ne ma ne nyedai embla ne se be ye beduru wa ye nyina ye nsie ni ye twom straight ka sa kire wa akwa ne boa me pese mu ka ye se bo oba ka kire ko ma sa agye ne dia akwa ne boa ena me ma nya ne kwa ma na kwa me wa fu wo se okwa ni wudi bibia agya ne maame enti wonko no nkwa gye emfiri ne ho wade kan ka kire msa wo to be ma ne 2 million na wo kwa wasani ni sika ana mse ne kokko fa oni amane bra na ye nkwa preko enje kwa na semte se me me ba fu ana wasi obekọ na mse okay wo de ye twen da jasa fa na ne Sunday ne de mandi afa na ya bi school nti wo de me peska ka nti no adada me ye ai press na kokko na me ye me ta kan aka kwa de e dia amano bo te bi school na sport kokko na mse ne won twen pa fu mo se akwa kokko je na sa ene bai won twen na me ye aja menu ma
say said ye enema esi ekro no utimi say efri awo no mu ne nkwada bremu ebedru se waba bedru SSE me pa cho no wa hyede twa sika waka say bia bosumi bia mede ma akwada no wo sika bi da ho saa na madam aye ku edwuma ye die yentimi twa sika papa na say ku edwuma no a wo ye no ohene me pa cho me ba ku edwuma no a wo ye ne se da bia wo ne wo yire no wo ma mudidi die oh ana me say sika didie no kwa dia ye ni problem ana ko say akwada no meta me kasa wo ni sa problem no ana sa didie ne die se be onse kuye edwuma ye die no ma 3 months boyi 3 months ko say kwa ye madua ne makwa aboda da asai papa enti akua na wo ye no untu afomdie no wonton ba akokora betem kora wonton bi ne die ye don kuruma ne like makoni ade adakọ busa kwa ne ba kwa makoni yeti roba no moto 1 million makoni roba no akwa no oba busa no oba ne to makoni 1 million roba obeti bebebe roba ba ko 1 million enti wo pese o kire me se akua na wo ye no na sika pese o kire me se sika ndimu nti no wontimi ntwa sika abosome bia de be ma akwada no bosome saje madam no kure oro buso ko bia se bosome se ni de no kure ye ne me ba 3 months enti ebetu ka enye yi enti wo ne say na woche won fa kwa na bi akwa so be ku school so be de wo bi akwa me aja kwa bra me no sase wo ya mo kan na menti ase won fa akwada ne mro so be ku school so be ye den se wo ho so wate maami ho school fees no anya de kro na wo se wutia ma teme che no se ma ori titi de me kanu me wo ho abetre papa eni nti na mafra wo mi tie o mada on se da ni se on se mi oba na mekọ walo no oro odi ni dwa o madam ehun se be se bi oba no obekọ na oba o se patikama mfankoma like ba enya me ne de ba se be but ye aja kwabra ba cho gina ho so aka shem se ba sa be ye yi a ene na menua be ya mafo se onu so ni kunu ene na won so wo se e ba sa no so be ye yi ntinkense so onu so kokọ bobo si ana na me che o se me ne enso onu na ehwe no agwa so dia bebre ana ye akwa ne ma mehwe no so oba ni na kunya busa kola no se me nsa aja kwabra ma nu hwe se ba bia sesi akwada yi ko school yi wo betena won chen school fees ne boy ade kro wate ne ma me chen school fees ne boy ade kro menyi ni sa ma me wo de akwada na didie adan wo kada enti say your school fees ene akwada ne niam o de be ko school nko ade a so wo ma me ho so wo ho enso se be ne won tamu o ma me wo still betimi atua papa ma wo ko school de that no o ka be say 1000 me dis yeah aja ma no gina ye ma me ye said you ko wachi kakra bi no reverse kakra bi me ba cha say otemeka aha ye pa yanko ati dan o ka chem say ehun ne ma 8000 ebla o pesi na me bla wona ndi sa command bla do send ti mi to ne ma ne ma o ka na mata ni se nto ma no wato afidie no aye so wonu mu hia de bepa mu ade no wato e no so na ni na oba fa ko na wodi mani mo na minim dada kwasa afidie kwa ho na PTA no so say aja kwabena PTA no so aho asem minim se de o mu ko PTA no madam enti papa no dead say asa akwara ne suku ko ne ne hwe na se hia wo se wo se suku wo oba me wo ye na me na wo friend na me minister ore abusa no oro no wo akwa no wo fa oro me kama na enti se ene se ne wo fa na fra ma ma ne siko du wo fra ma na siko me na me this kama no se on fa ko me fo mo ko sinu me fo no mo ai na wo fo so da ma wo no asane ama no aja ma no wo hwa de ewiase wo bregu aya said ye mami ebra JHS na wo hu no ena wantimi ama wa ama na nwie school no kokko wo ye se si ye mi nyi ni se sa asemo eto mami wo pese bi nto ba no ba bia wo gina ye SS enkwada duru sa brei na se wonum enya mami ne papa muwa ena ya na wonum atiasi abonte di memachi papa wunni bi no wuntimi nkasa wo ba no school no onyai me ba cho utie papa utie say wuntimi nka nche ba no se wonyai school na maami first so sentimi nka nche ne ba no se wonya school ntina fie dia papa mi hia wo ha se de ba ye mienu nyina ye beka adwuna pram ho na fe ye si gina ye ene se na wotwe sidi wo ha kra na de beba ne ehun se na wotwe sidi wo ha se sidi ahenu na wotwe sidi ahenu na ye wo kwa betimi dia boa kwada na ma na wie school o je maanu papa mi tie o aso kan se man
no na me ka se ye behia wo ewo ha Lawson ha na ya mienu ye hunu kwan gina ye betimi asie ewo kwan ye betimi ama akoda ne sika bra no enye saa wo bayi obakodi mema bi achi a wono mo etrosese eda wono mo epa achi ene wono mo to ase ama wono so bakofa wo haw ene asodie fofra ba beto so ene nti ye hia wo hada be na obetimi aba ha ma me Tuesday nyame ya adoma benada ebe mwa pachan papa ye ni beje pa so beba nti ye da ase ne wo bre mate abusia aja kwabra ma no na say wuntimi ma wo ba no enya school na ma me so ntimi ma ne nya school de na say eye de aye be yes ma aja ma no say oye kwianti say ye ka say ye twa sika to ho de ebi ni ho saa kwanda e bo na me no wo kasa Ohene Yere na minim ye wadwuma bi obi ya me za da na preso ada ye wadwuma bi obi ya mbacho no na ye twa sika ma yetua na me ntiase o minimara wo na sanka na wo sanka da manka wo hwe na wo manu ana obaba ya no ye fa no se nipa de wo dia ne se wo ya adwuma nye tena mbisa ni se wo nche no obedi no wo ba no obedi di na ma esa sha ye wo show se wo nya wo nipa ba asasi so ha se wo ya adwuma se wo nya adwuma unya de akwada abasasi so ese so hwe no akofa so di ato ho so nti se wadwuma wo Yesu ananso wa ma de wo ye ne se wo be pa dwuma foforo na de aka ho na be ka kire se mi ejamanu oso obeba enti mi hwe na ya twan ama na ba no wa be kana sama kire but mama enye ejamanu nko sa ma wo me hwe me ma no do so wo ye man yi mu papa se sei die ma wo me hwe me ma wo me hwe me ma wo minibi hwe ma fa ne ho adi unim se Yesu an ye tete nsem bia ye nyini eda so ho ye ni akase akeka nsem bia ma na ye hawa ma ye se wonyina obeba sa asemi wo mpanyimfo bia dwene mu pa me ma na ka sa asem no mema se mo na mo hwe eno de no kurani 99% ene de mema so wonyina obeba hwe ma die di wu abre wo meya ne tochum ni pewu ntentente mu nyina no aha e ka ho bi ai asempa na meka no Ohene Yere hwe so be wo akwada ne sika enko ni hwem afi wo 2000 Ghana cedis enuru mpo na woni namu na kwala we fight bre na Yesu a wahuna mani Yesu a Ghana wonu an the president wonu an minister of interior minister of trade Yesu ya was a police IGP bibia Yesu ni da ta maso Yesu mi gidi se na kura wonu ne ho bradi nyankopon na Yesu no de Ghana Yesu no so bebe bie mu aha dem Yesu so beba aha o mane ha aha dia mo ano kra na akwala ne bredi pa na maami titini mo vremu de hwem akwada na wonyina na obewarea ye ne asofo ya edani wodi obeka ya ka kire wo se muje wo no ono na wo se ye ho ade ma no muje wo na maami wuji se sika we dia nye no me now I want to be jidi nso o mu jidi every be me se na mi se da no na ta sha wade so bi sa no sini bi si wo mikrom bi sa no wo ba no na wagina no wahwe ne manyina edu ne ho ade na papa betene mu ai na MVP akofa ntoma mo ye no oje ye omo peja omo na ba no ko hwimfiri ne nsi ai waso hwa akwada wo akwada no me na me ye ba me sana me ba sa ye bema aduru ko me da no pa o chacha o se die wo ko ti ayim o chacha o se die wo ti ade ayim o chacha wo ko fa ni saafoi omo mpabu akora wo hunu je sada adana so ansana ko fa be pa ai eno so se die o wa ye se kunko no se wo kan me se na no mun se ma kesa woni betufo woni be chi nyansa mama ya hwema awurade adome mu dada eno me da mo so mu bebre papa na oba me ai mi bo mu dua mama ya hwema na mama me ni se yentu manefo na de ka ho asem obi sa so ko and I don't know say no nyem ye but me ni here be nine shame to who to sama no bi awo mo yesa mani dia una hwe maso hwe ni na menka bi bija fene ka tu omo fo tu mafo meguso ade je wiase no no ni twa me ho aba wo se menyam ade nam ka so wo ka se wo na Yere tu mafo
be ma bo abrabo ma at least can you one here cry e ko hu ni suban wo hu na brabo wo hu de wote we dey wo but an wo se menyam wo so wo falachi wo se menyam just wo dan so wanyam ye bafra na wonnim so hwede a yenkoye nyimune doso nyamono na se ye kai babo so se ye won sha asase so mo na se se mo sha so ma mus free ye mo sha so ma mo wo ye mo sha so ma ye gusu wo no mo sha so ma wo se wododo sei wo se wo mienu no bi amma ungo na be wa mansa ma mo adai wo so ungo na wo condemn we see mami can't be wa ohene you nim there ha ma tete ma ohene condemn tio ohun se bi berima hu oba se opena on se wanya ni period ana se wonya nyai na wo ba no ne hu ni enye berima asem na mi ko kan wo ba na ya se ya wo ko anything ni ya se de he mo se asi o mo se ba ya mo bisa ye ala se mo bisa se ya wo danger zone na mo bisa wa no yire tio asema when ehi o ani nyim bebre so no on check say wanya ni period and it me kwa akonyem na check so no eno ne yan ya hawa no na dey so you should condom de ya mo o we na ne original one no ani ya se enye wa nya original se bia me kwa ba so twen me ma leader kama me okay wo dey kwa ma bi bisa ba kwa ba kura no ani ye beka what is say condom de mo papa mpa cha kwa ba cha bra wanim kakra ma me abusia ye ko yasema etosumie no so ma mefa sedama emopafie aye premium jasmine rice ene super premium jasmine rice emopapanie ye ya ne asan ede jambi soya bean oil aba ene de tomato papa aba ene ntisa wo ya bomu no akai se eye yummy tomato paste ena woto no waje eye jambi soya oil papa yi ehye fridge mu kra enna na jasmine rice wo no amana yi ba ko betem amana ye de furniture mu wo aduma brosana etwaso mi enso Oyerepa TV wa 024 461-5117 afe Ellis Cosmetics so se brabeji nkupa ne fasra enwinso papa bi weeks aba human one papa enku a wedie beto so asiesie wedie ne yie me ba ncho hwan na ya acrylic nails ho adwuma me pa cho bomode bre ne ho akwa ne matwe nyina da ye tonton bi afe eba eye makeup ho ne ma ne emu eye essentials ahodo a ene na wodi wani echrem ewo Ellis Cosmetics me pa cho ye special promo mu pe enododo tu anawo pene betem for ni echremo ewo adum sambra abrosano mu wa ohun sambra abrosano of Posegolin ekwan no so wa mepacho se eye door to door so afre yen de beba begina wo pono chi ni abopono mu dia ma 055 004 7048 055 004 7048 papa mepacho akwaba ya ene o mami ohene mepacho within the say mepacho me de twumasi aja twumasi mami ena no pay no pay de mami hu mi ha emi se me wo mampontin eye wo say ohene meti mampontin mo aha na emile bi na me ye se me pe asase yesu dan prot ato ena mi hu madam fu bi na mka chen se me pa prot ato no so prot no de mami bi di bi agya no aboa so a ya otonton ti ene problem bi anya de eni ho na me so okay wakamati ampa okwa kire masase no okwa kire me no na me se mepe ena wona me kan ho asem ti me kan ho asem wie no ena osika no se metu ya me ko fa sika na me ma no so ma me nkrata na me ko e ti me start ko dodo asase no so tambia me ko doso ti edurumle bi na me pesika bi aboa me akora baako e ke se me nyesika enfant enya dem de ye no ena me junu se da bi me so me plot da hode a ade na me nkoton asase no na me mfa mo akora no ena nipa na oton asase na ma me no me de tun animu se eja asase na me beto ene si pese me ton ede ya made ntu nya obi a ton ma me ena osu maka wat no de agija enti me hwa na ma na so mjija obi na madam po bi ka che me so wa hu obi na oso obeto ena ode ne ba me ho to ba ene wo se me kwakire na asase ne so ena me kwakire no ena oso ope to ka so ope no ena obi sam se na asase no ompa asase a manso na bibi wo so na mso manso ni so hwi ni so ne nipa na oton ma me no wo de opekora am de wo bekọ no ho no mo ne wa hu sampa me tofiri obi ho ena me ne ko nipa no ho na me ne ko ere ja me kwakire no se papa wi na me to asase no ere efiri no ho
ana oso ampa me ho no to no boni bia nim entu de bibia ni kura obetimi ayede aba me ho ene wo kan sei to de wona kan wie do kan kwesi no tuaneka problem bia ni so ena me ne ko ofie no ya obetua me kan am ko fa me ko fa asase ne nkrata na ewo me ko no ena me de man no oso no oso ko ye change of ownership no enti edin no edim obeye na hwan no mfa na ye me dance ni ena me so se nipa na me do ko ni fie no for no ye me dance ni ma me na ja bibia ni a yehu de ebeye ena odi na de kwenti ni nyina san de ko papa ye fie na papa na ye de osan ena jam de mi ji mi sika na me ye de meye enti no ko kwa asase no so enti mi so mi tu kwan ko ye adwuma o baabi enti anopa bi mo hwa na ofre me se eja makwa asase ni so nka me ko ye so adwuma so me ko ye no obi akotwa boro gogu asase ni so na ye wo ana na me se o me de be da ye me a obi amaton asase ama de me se ko pede asu biem enya me a ena busa se na man na me no ko no wabona mane na so ma frɛ no na o se obekwa akohwe na me so okay waka amate to ka ne se wie no to wie na me frɛ de me to asase no ho se nipa na me to asase no ma no se no waka o na isi ye ne de no so me ma de enchi o so no na ni bekwa akohwe tade chen na me san frɛ no se ampo ko na obi atwa brogo agu se de wo ka no na me se e be ne de ena o so obekọ ma me na odi gya no no se one na akotwa brogo agu so ana se na me so ne won fo so no onye ko so nipa no esa abaka se bi asase ne to ma no ko problem wo ho timu ho na me bai na so da bi ne kure mu nti no so me ni kwa akohwe mpa me ko ne brogo ku asase ne so na me ko papa ifi o me papa as me ko ne brogo su ne se ye ne de no so no akoma me ne ho ma me ne se asase ne de obi amfa sika mre no enti won de asase ne nya me dia enti ma mi nsi asase ne so na me nyame dia sese mi mabetu asase ne ka odin krata ma me se ne wo se ya mo fa ya wo se na ayi mim diska no ko ma bi friend ni mu nso am fisika na nko ma me no ti ba me se ne san ka iska dia ene asase no mi ensi so na me se yu mate ti mbusebusa mo ko ma me fie me ko ene ese ma me ni ho otu kwan ne ma be fa no kwa burushiri enti ho no mo frɛ ma me ne kasai ti kasa ko akiri pa no ye nso obeba enti oba me de me mra fie to baaye no na mduedu ma na me ko ho ti me ko ye na se me ko to maame no na so wo na to asase wo awudu mo na me se ane na o se asase ne de awudu kura no waba ha amana kan kire nsa asase no ne nsan kan sika entinya de ndo ko pe ni mo no nya de emfa ne mere no na wo frɛ awudu no kura wo nye de wo ma nti asase ne ma mi siso na me so ma me so me sere wa da woroma me kura maame kura man kan kire nsa asase ne ma ton wada woroma me se de me so nya bia ma me ma de enya mu atenanti na me so boa me ene ma me ne kasa pa na o se de bayan sasa ase me so ntimi nko awudu no na me nko pe ma sasa na se me nko pe mi sikanye na me se mate na me ko papa e wala me papa e se me ko ma me sasa ase no waton am kramoni akora bi ti akora nko na atwa borogo agusu nti ase ne enye de abiem ye ne dey na o so okay ene akoye case o Mampontin police station to okoye case no tinipa na me to asase ne ma no kura na ma no sojafo amara sojafo akọ nipa ne fie ni mo ne fie be mpre no asem prensa ni nyina wa ma nkoto ni mo no enti ogusu a we de wo pe ni mo na che no ena me kura me bible ande be ni nyina ko chini ko pe ni mo no kura ye nante pa na nya agro ya hu no ti da kro mo wa no frɛ me se wanya ni mo no na aba pray for na ye de aba be fa no aba be chena ba Mampontin police station na me so ye ampa me ko police station me ko ni mu no o me na ko sisi di office na me ko to papa yi ene adamfo baako na me so papa ni tietete hwa eno me yense ade kora san eno me so ye nko na busuan focus o ma ba o munya mai enti ye de ye nko oba o mema ni be o ma so de o mde ne betum ni nyina ko enti anopa ni papa yi frɛ me se o me se o be case ni ba chi no obekye nso opeska indigisi ya maniska ane di obeto aduana mo madi osese wo president ya che obeye case no sesen di okoche no obakoche police ni na okoche no ontumi man 3 million 300 cedis ana be 300 cedis ma papa yi timi de mawie na me ko mba bi ti mo ho na ofre me se udi mi se akwa na me koche no apolifo na ja no bi afre me se one na mankase enti wo mo ja no na me se asembe na wo kan se ena mni nyina ko police station wo me de nim no ntie koduru ho no ena police no be ka se an o mama ni be na o discard mo 3000 aba beto ena mka je papa se be 3000 beto am de me nyama sem because ni mon mimini no
me first kan ko mani mo wonam di sika ko ma o da bia nipa na me to asase ne ma no nso no ha no wo ha me so woni wo hia na asase me ka sei eno akora wo frɛ me na me so me tu ho na mo to woni wonya abotre ene me frɛ no ene sɛ ja me de ma sem bedwa mo sɛ woni obedwafo mo mo ame na nipa na asase na me midi enu ma me ton ma nipa no ento ye ma me anope me nante se no aja twumasi ane ye ma kwa babiem esa ma mo ne ha na asase no to na fe be mu to en fan se be 2 years mu ni ena o to ne be yesika sei e be bon en fan se to be 2020 mu ene se ne se mfie nsia mu kra ne ye rei ena to me to no sei me to 57 million 57 million. Okay. Enti woto free ajawudu ho an woto free ajawudu ho. Ana se ajawudu ne di wanim e ma wokoto. Wona ka se ma me de asase ne gya no. Enti me mela meto. Enti wonam di sika ne he ne nsem. E no nso de krata ne brɛ me. Ya ma wo krata wa asase ne so. Me ba chan. A bibia na ededa na kwan mu. Wo krata ne se yaji bidie. Ode ma me di nyina ma nipa na woto asase ne wo munti bia nka me ho. Ti wan twamfo nyini kra nto ba bia be ya danse ya dache bi. Debi. Enti se ya ukọ ma me ma mfu se ho be ba asem aha enti efri sa posifo jai eye nimo no a wo di mpemi ensa kọto ho no mo no mo asan atene nka biem me de me ka kire papa we se me procession wo de me nko ho biem because me nko ye case enti ya nimo me nim nimo no wo so nam diska na ma ntu bibia ne de a ono na so nim no me ni no enti wo de onko pe nimo na kira kwan ajawudu me pa cho kasafidie no be ho kakra ma me Papa Machi. Yeah. Ajawudu aya no kra se ajatwumasi to asase frɛ wo nkyɛn. Me pa hwɛ no kra. Wonnim no ekwan bɛn so ajatwumasi. Me pa hwɛ kwan a me fa so enim ne sɛ na ono yiso abobo ya ɛwɔ faade. Ɛna me so na me wɔ kia bongo bi. Nti na me so me de ɛyɛ adwuma wɔ hɔ no. Okay. Nti hɔ na yɛdi hu yɛ ho nti enim yɛ ho dadaada. Na enya akwan bi na mo ayɛ de na sɛ mo ahyɛ da pɛ sɛ me pa cho da bi mo yɛ sa wahu trodo sɛ wɔtɔ asase wɔ me ho wɔtɔ asase ne ma ne sɛ me ton ma no 57 ɛna otua ni nyina bom ana otua ne sope otua ni nyina bom e ma wo ma ne ho nkrata me pa cho na sɛ hwan na de asase ne ma wo sɛ ton asase no nimo no obo ni din no nimo no mumu na be ka kire me sɛ ma me no won asase wo so won ton nti me obi a me mfa no mra nti we kura anya first asase amato no nimo no ho me ton a me diska no ma nimo no no de akoma ma me no agye krata abra me de akoma nipa no nti no papa idie no any full plot bi na ho ba oje ya wa mfa sika ranko wanga sa woni maame no maame no minim no na se ye wo kai won ton asase e ma wanga sa won fa sika nko hye maame ne nsam da da bia wo de fa nimo no so no de akoma maame no maame no ya wo bisa ne se ne nsa kan ne sika ne nyina odi pipa no banti no mimusa no we hu asem no sore ye no ene maame me call maame na nim ene maame no ka se yi sa plot no de won fa hu sika emre no nani enkrata na yeda no de ma no enkrata ni mo na on said tambia me diska man bi on na kwaje enkrata no e de bre me nti we no sa kwana fa so de ma na na o de ma me de bre no aya enkrata wo de ma na ya wo hwe so kinkan so nyame se enka no kore sa enkrata ma hwe so na de edi animu ne de na wo hwe so no kura no me o de ma me ana ma je akoma nipa koro no me hwe so mpacho ti hu hunu din a e wo so no se aya maame na nkasa din na hwe so ana se di mo din na hwe so me pacho maame entene han kaka din ti a me hwe so ne se first proto a me no start edi dwa no woton ye no na krata no che enti e maame di na chi ko maame no ho nti me ko ye no na maame no sign wo manim e na wo de share me nsem enti free ho no wo de krata bia maame je am da manipa ko because we no ma hu say maame no amumu na e sign manim de maame nti me je krata bia me hwe so na me de amanipa no nti ama wa hwe se we de se de bia wo je kware bia na de bia maame ni din na wo so na we de nsachira ye kra bam ama wa hu hwe ni nti no me pa cho ma wa hu bibia sa enti aba ne se ye se de ajatwumasi ke mo akoma maame no ho ama wase mo se ne nsanka ho sikento no de wo hu ne se asase ne da ho ama me di ni mu no kra akoma maame nanim
ma fa ni mu no ma me ka se me fa ni mu mra me di ni mu no ko ho ma ni mu no ko gitum se sika no de e wo no ho nka ni kwa na me beba so wo sika no wo no ho na wo no de koto bank na wo de koto ye se 3 months ansa na watimi yi sika no ye bre ben mu asem na wo kan start ye na mu no bra wo pamo de papa yi ton asase no ma no de wo pamo no free asase no so sa atam no mu no na wo betimi akai bosome na ma me kire se ye yina ye se bosome me ensa kro no sa so a ana se nso ya ba cho wo no me ya adwene ho so wo se da bank enka paper no me pacho ko fa ne ko maame nanim no e no se o de koto bank o de koto bank na jesa bosumi mi ensa nsem eni tire mama bisa wo se enti akire no o de ne ko maame nanim no na ya bosumi be mu wo hwa bosumi mi ensa bi ache kura nyen na za bosumi mi ensa na atra nya afi kura asem ayo nya afi kura asem enti no na za de atra hye wo se enti akire no a me chi no ko police station no se no o yare ne ho na kire no enti no o yusu ska no sa na o ka kira police for afede wonya age ato se ne ho kire no o yusu ska no nti se wo se ye ne dai se no no mo de emu 30 million aba no se wo se wo de 30 aba se police for ne che no na wo de koto na wo se de aka no so de aka no police ni ka che me se na busuan for no ka se o mba betua balance no se wo she 3 days kura me bo wo she 3 days inti emra meji sikano nti 3 days no so ya me ko yo no 3 days no kura pa ho kasa ne emuso na de asem no ne nsem na nkasa no na o mu ya de bi o otumfo ho nti no no e wo ho no aye manhia nti de o ko chi no mu na me kwa me koto no nti de bia me ko na mbusa na wo se odem de bia me kwa no wo se odem na me se masa me pa cho o de yen fiska no se na endamu na asem no wo pie ne de yen fanto se wo de 3000 aba no wo se de aka no wo tuya ne sey enti no bra wo mana de bia me ko na da no me koto de asem no ne nsem na nkasa na wo se o mo ama o mo hye ne da no mo onhu o mo hye ye o nti zi no memmoa no ne yen hwehwe me pa cho jina homa me aja de bo me pa cho me mo ache mo akwa ba ba me na me pa cho wo ti me nka ya ka yo me pa cho wunnim owura awudu amen mo me ba cho wo se wa ma no aton ensase bi ya enye nne kura no ne wudi dwa na wo ton no de mouse kana ma na de akoma ma mi asase ne dia na mama wura twumasi die yi die wo de sika ne ma wo no ankwankwaduru ma me ne nsem eni nti ma me no so aton asase no papa asemi wu so mu sei na sei yam pa sika no da be na wo de ba no krosa sana madam fu no me ne digma bebebe na asasi ye wa sama wakana amena asasi na wa sama wakana na amena ni ono kwa buchi nti na asasi na udu peni pa ma obetoe eska kwa installment o se eska yan na transmission kakra de na eska fam so me ba cha wo installment no de dika wo de say na ba ye e na de to so mienu wo de say na ba ye sero o si tepia no sabega ebi o de 30 million 20 million. Ninya odi biba. Ndi me bobo amenti ma mo bo no sa ma scan ye basa. Me ba cho asase nankasa na ne buo ye sei. Asase no bo na ko wan sese ay sem tura ma me se chemu kakra nje wansa. Me ba cho ma meet you. Asase no le haran sese skabi odi ba ki ka hunti ama hello. Me ba cho meet you pa aja ni mo. So the asase mo iskali ha ko 155 million. Asase ba ko pe no eya owura twumasi de na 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 foforo bi ka ho. Ode. Me ba cho aja wuni kire wasemi mu aja wuni kasa. Ayi aja ni mo yi. Aja ni mo. Ya metie. Ayi na 155 million ba me kire say sika no balance na aka no da be na wo de beba. Se ahudu. Yo wa se madam for no. Sika ya be bo me kono. De mama ya nkakra kepia sika no. Na pia 110 million. De aka for aha me pa cho mama correct hase no ba bia wo se me tua sika no nkakra akra no. Once plot na ya 1.5 full half plot no me sika no bo mu bre o. Plot no nipa no tua ne nkakra. Nebo ahudu.
so na nipa tuatua nkakra ka ba half no de meje no boom na de brew yo say so tuatua nkakra ka wo de boom na ba akwara meka so nga hello me ba cho yeti o aja ni mo yeti o akwara meka ama first father chini akwara father chini na so ya kwai ama nka se okay yes kana meka minister bia wona mo asase wo ho pede ya me asase se na ama ka se ni mo pe sata ni yimi ndi ma me bra ani mi sita mo na ko tia asase na so pe ana mo yimi ba no yimi na me asase mo pe se mo de na ndi ya no le ta na ma ka se asase mo bia ka se ho e Portland ndi wo na so ndi me so sikama sata mo sikama ko fana ni usama pe so ba chini bi ana ka ka na ko ba na ka na pia abin ya 155 million na pia around 10 million ama ka 45 ni se men pia pon ti so ndaka ana pe kan ya da ya ko no ya se ya ma yima ne se men pia na pia around 10 ama ka 45 aha enti aja twemase onsa wase aja ni mo onsa wase asase ni nyina na ye 150 na ye 1.5 plot wase 155 and na ye 1.5 plot say wagye to me say what 110 enti dia aka ne 45 no enti papa say eno ne de no da ben na no so ho asem ebeba ana me say madam wase me say men chapo enti on nya bo tema me ka me de man say akwa se pia we na me de man nya dia ma yima ne se men pia ono ni fie ni dia nya dia ma yima ne se men pia na yare na ane na se men nya dia dia bo se na san duro nya bo me pia ne ka na se asase ano nso na ono papai onim se watatuaka ama wa ma ne ho nkrata enti no ono nso waton ama ni pakro na ono nso waton ono nso se o penisika ana ase na asase nso bi foforo nso eye maame no wano aton ama obi foforo a wonu pakro ahyase ena wosi ni konso enti e ma ni pakro ne emra wo ho ana ase de ehe papa fisi ono nso se wo ginisika half plot no ni moyi wo kura no wo na o ma ka esi ni ya kasi o ahese no me ka kira wo se bra na yenhia papa yi ka se nka yenhia na yenhu kwan a ye befa so aka asem wo frɛ na wo mma edutem ko wo frɛ no kora wo mfa so edutem ya wo frɛ na wo mfa na papa yi so ye ma no pressure pe no de aba me so enti mami misa wo aja awudu se 110 no wotua ma wo 110 na me ka se na ye 1.5 plot enti no full plot for na di kan chi no okay ekoko eno akodi wo mo ho wo mo na je wo mo sa full plot sa enti aka papa we balance na oh okay hello so enti aja ni mo hello anise na so na wo kan ho wo ba re man ka 1 plot muska was it 1.5 muska ya na 1.5 muska no na half na ka sana nya me matasi so bia for na o me so bia asase no ana mo se ya de ma mo ana mo pe ni ta mo pe ta me ba se muska e ba sa o mo ma so bia for se ne o mo en fa ska na so bia for ko pia di ma ni ka dia me de so for de no e di wata wati ska wata wati ne za ai mo fa bi asase na me dia ni ya udi ya ana to ma wu me kuma ta sina ba ma so ana wu ma so di muska e di ya de to so a ma ya de to so ana mo se na me san famra ana wa ke ka ho ma ne ya wa ti ma no ya da san ka se ke na ya wa ti ma aja de mo asem de unu obi kana ogitum se anemaya na emane kan kra yetia wanya aka se ampa afa wo so se dia duro no se bepe ne pomasi brefri se papa e won kwa de nka waton ma obi anka won de nka watene sefiri hu nanso se wo ye da ne ka akwate se de wakwakoto sonso na de no wo gya wo kra de che wa premre ni akere ben beda wo ka enti da ben na obenya ho na nka wa ba Lawson TV ha na ye nyina ye sa ya dwene se de be benya asem de bia ka kire de ono so auto plot na wo da papa yi kai na nka obi anya ne hwena ho memu madam ne wo ga bi se wan ti de me ba ina mo ya de me bi pe na fe no ma ga ti mo na ba enti papa wo de wani bubu a da ben na wo ba beduro ba bi be da na ku mba na ka se ne na bisa enti nyame ya doma na wo twe se ne ye mfrew na ye hunu so ba beduro na nka ye hunu da wo betimi aba ha na ka se na mo twe ne so ba beduro na ka che na ma che ne jam yo ajani mo ya da sipi ene obre abusua ye ne ajani mo mpamcho ye da masi enti mo be twan wo anim ho no mo na se de esi ekro no ye producers ene ajani mo be kasa elder
Ohene papa and some de yetibi o esa adwuma yesi ebeye no tu ho acha adwuma o ya asamo tu ho acha ene me hu se de menka no kra agya ne mo an yere ne nsam sa me hu se me ibu wanyi yere ne nsam ene de wanyi yere ne nsam na hwe emma me hu se me ibu ensanim emum na wose kasa kire nipa nso subai bi ete sa na nye so utena se na ubọ brasa ye bu kohwini ba cho me wa interview na mo de na ba ma de enti ama me kasa on se agya ni mo waje atum de but wanya de obi na de ade agyaw se toma no ese ma me no so okay so no se sa abra no o ton ya wo se sika no afa me so na sika e wa atwede asika e wa atwede da be ku bi o what paid the sicano was a famous? If I house, and that's any cano. And Shadanka, or Casa Media, a very Pacroya, India, a Casa famous. Nasicadian phobia, so we didn't know what there was any slim, what the idea here no. A bit to me about cries a quite fast with this sicano crown, and yet. Omo tete sa no ya no omo ma ya bi wo ho a omo to omo boase no omo discount. Oh. Hwe. E na obi so ho no angasa no wogi na ni dada obaji wani o. Wan twan bronya o. Oh. Sika heda nya wo dia na wa amre ho. Ni die nso de. Ni die o. Eno so kwa ntempa. Eno bi na de agya ni mu ato adwa mu yi. Obi de ade agyaw se ton ma no a. Ye ntoni efise ni wo. Ana nipa no wan fa de no kura anko kan kire ne so obi atompo o. Ti ma me ne te wo no wato na dwenem. Obi se da ho. Obi andoi. Ai. Onde okra de onde oni fo ba bia mpo. Na on say. Ma me ne ni fo ba. Ye bekom no. Na agya ni mokura na head akoye krata no. Ade bre wo wura yi. Of course, say unse na me bisa na say she krata no so no se won kenkan so nti no. Oh, na say nipa wo ye sa na wo ye kromfo. So watumi di wo bidin akoye krata beton na japade dia mo obi. Na wotumi. I was here too. Ma me for make say na say ba sa na odi ma me ni di share so na say ofogiri signature no. Wo fogiri obi signature yetimi no tu. Hu che bibia. Enti agya ni mo opasumdua. Sabre. Wonko pebosia. Nanka nyame ya don no babrada. Nanka sono. Na dwoboko. Bosia ne sono dia na somdue. Sabre na wo kon tenten. Unu obi ani asem. Yo ma. Yo. Sa wanya ne sa asem wo yenum pe agya ni mo bedam. It's likely. Obedam. Every say kwan kura wo fa so ye krata ma wo wura yi no. Say be koyanchi akwakotwetwe nkrata asem nyina aba ehɔ no kura no mfie dunum edika da hɔ twɛn no ansa no akogina court adaka mu ana say we lawyer papa ya da na sɛ mkonta na yebu buna wo bu mkonta na ma ajaje fo sɛ akoya fa so no ye krata ma papa ma ne gi ne di ye onso owura yi so ne ho kyere no onim so wɔ agapade ɔkɔtɔn ɛna ɔno nso de akɔm obi agi ne sika ɛna ɔno nso de yehia no wɔde ayɛ na saa bere wagigi obi ɛde na kɔgina baabi enti ne yakɔso no ɛgya ne momwa na kanyame adom ɛbranda ɔmpabosia ɔba na ne sika ne so no enti yɛtena ase a wɔse ani o ɛne na asɛm bi ani hɔ sɛ wantumi anya ne saa de a ɛbɛma agya ne mohum akyere no a ɛnya asɛm ketewa yo ma Lydia Mame, me na me da so wo ma no so. Ai, ni nyina na kakra bia meka afa ye papa yi no mu die no se. Hwe afi we yensesa ne ma. Sam papa fo ne nanafo na omotonton sase a. Ne ya change no be nwotwe no. Wo mu ntwa so nche na Yesu aba. Ma ka say yensa kira ya adwene. Yensa kira ya adwene. Yensa ne ma. Ne ma de se de bi yensa na ya adwene ne yensa no. Any omo nsesa because eba ni se ya na akoye animguase. Papa panimu awo yire wo ma na afa bibi se ne ye kwehye na se wo twa ntro ase wo ase de wo wuro so eno ni nyina no wo boa na se bibia ye kama etimi boa. Na still ana me wo me mama no so. Ohene Yere. Mame. Ene ma bi wo ho a no kwasem ni e wo se etimi trase ne ehwe. We enka ye matan ya dwuma. Se wo baba ya no wo si so na asabe wo bubo nufo na wo kire ne se ante wo kwa bonten no se wo nufu adwedwe sabi wayi no so afu ani ti se wo kɔ na be ma bi se wo pa wo fa wa wo banyem
Eninti shena wa ma be me bia amfa wo. Wanya bu wonsa no nko ade. Wasi nyinsen kwam wa be wo ya be ye maame me kai se me nyinsen foforo me maame so wa ye obi maame ampa me ye obi maame enso so I say so awlo aniti yen kanche ye mama no na de na me ka na ye di etwa mu baaye ohun maame empanifo ma ye ohwane o obi ani ho a wo tight se hwe se be ma se me pe ene waso wona me bekọ akoda na me hwese me period aye ya ne bia me nyinsanya wono be ma no sabi wa hiti no oba etinya dia wono be ba be bisa o sister na okra o period no eda no o kan sa bada ben afero ba checking ase won checking wie na ajo ani ene ani ye no ani ti wo ba no na wo so photo so say me kwa akoye sa de we na no na awotwe na menya me period e bia e kwa ne na awotwe so e kwa ne 14 days no me kwa ya me wo danger mu na hwe ya me okoya no ajege obi abo na che say wakwa ye make a sample cry no be hwe no wasan anya be ma foforo bio during the week na wasan akonya foforo eno ne eye bra we ba eye kofi ba ene ho ahon nti ema yesremo eba da muso eba wutimi hu sa wo ho kirew ababa wa wosanka wusi so na eja wunya wumfie so enyini fefefe no wakese no aya abre wa amramo eni ti mo hwe mu hu ye ko sa eba da muso mema ne de ti se de na konda mu atopia fejan wo wa no wa ya isi mi ni interview bia fa ne bra bia wo ya na watam ne shirt atuno ko yo condemn ajani moy ya bom ni mo huru se ni mo so antimi wa etete wonto ma kofi na mama me ade ba kwa ya na me ya ne se ye kan se ya yenye ho adwuma se bia oman asisie hodro aye sisi nkrofo atetiye ebi mu wuo sasa na okase yenye like say abai me anu me kan ma ba abai din hwe wato asase ba ko no de manipa me ensa bakoto asase yesi asase no oton wie yesi ebusuafo abase nyene dia enti yenso tese kwa na ekoso sa o da de bi akọ na abanyansom na sma me kan na Yere Adwoa we wo Jerusalem na se wo de koma aban no a ono aban no asem ma na chia number 2 ageni mo number 2 ageni mo se police station be na chi ni enti o sanko wo so omuso tasa so obi ya chi na tum nipa no ni ko tum no kwa so obi na friend ka che me se ageni mo ko o na yi achi ya beli no wala na wanzi police ni ono ko na police ni ne ka che si ya beli no okọ what ya say jeze we I was me na me complainant me do obi aba mo di na tum ade achi me na was mo frame me betra se wo be ne dey me na me case buy e be court ana ye be ne dey wonu mo ho no obi mu friend ka kire ne se ageni mo na ekro no okọ o se de o de case asabra ya wo sira na asa ya wo na ya wo de yeah be ye ni asa akora bia o ma me o jese ezi busminsia ana na police fu no o ma me jese o ye ni ba na o ye de ati for mama wa ba mu ate 03220 09665 mi fam obi a mi wie ma ba mu ato aso 03220 0322 009665 and now 0322 009621 papa yengo buni kwasia papa oboa na mi pese mi hunu se afa na ni so no eye de ya na ede o se afa ne so afa eno afa so mama eye de ya wadi na eye wodi anu wadi eye wodi ya ene wadi so mutua na so peso ma ade we ma transience so ye ma mu pa obia wo tonton sasidi bie ni wasabi wabobra oh yes what na say atimi na sesie hu sadie we say mama we ma sheda partner si radio programs ahodo amaye wo Ghana nyina no obia woti krom aye say won odidi nsase anim wo twitwa wode obi de da wo akofa obete sa wo mu we no say ageni momufu mama ubekom no me say ubekom kro no nsase won ton ekra waton wo ha nso nu amu ni dai me asma make mama pa your research we say me boa enu me de da wo mu so we dey bibia entina mama
ana no haya na obi so ofrabro kire betete busu asase yakotra America ma busu asase to se betete se binyanse ni bie di kuro efi wo fra America betra Ghana e beti asase abrabo na nkoye wonim de ntete sa enua body da won so eno me da won so kofu sugu won so oyo nkusika wase afame so ene na fa so woni ba wonu de woni yire na wonim di chen no se bi wonim na mpa wi a wosene pete wonim na mpa wi ageni mai kofi ni mai wonim na mpa wi a wosene pete kwandam we adai kofi ni mo adai komo ye bebo ni mo hunu na ni mo nso ntimi wa kofi ebetete wontoma ferisi kama no no nya kwada papa panyin ni mo nyamfo ba betra na wode ne nsa hye boase wase afa no so sese afa no so sese hododo no eno na ede ka no woni ma na bia mu sima gedem si mesi susu sa okay mi susu sa because ageni mo ntimi nka james on ni diska no ni yire ni mo hobi na yire ni mo hobi asa bona ira kon ma obebien wani ko oda asase edi a o man diska ni bi obegeda ama woni da na so obi a wanka ageni mo oba kro ni ko diska nko penbra wodi asina gedem siwa gedem akana sana wawo siwa gedem akana sana wawo siwa gedem na de wasina gedem so wo ya akonti wagina ne awia wo ha wo ye de he lose for mo nyini sika ma no wodi asina gedem monye onu anka se wo se wo betua na ho na dodo no oni kapre no de baso so ene yesa mu ni tum ya fane ntum obetu mejeje ni modi kwasi buo obero abobra obede wa bobra we papa wo na asase to betine ni so na na bi kwa so wo bi obobra so wodi abobra wo bu nkrofo di abobra so da bi mama mo no so mesi wo yini padua wo nya mienu so bu nkrofo abobra no me daw so enti ya kan nkrofo otietie se ya ebi ensu nyeye mama dia na ya na se okoka be kana ma ne menyina etimi ya no me wo na ho na aka so papa bra boni se ya kwandam na na tunkofofuo ne sikape ya se wo kan wo muti sikape ya ko pesika enu akore oba hai krake to anwunya nsasama me catfish na wo kwabra na etimi o so wo de kokot kai fish mako 2000 wo mu ewu wo mutimi ewu amranim wo nyawe be ba fa ho ncho da se condemn